too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. Midin Eddie Manasseh, word changer. America Cranie, Semobasha, Miampa, Facebook. Man Casakrano, Nanda India, and Yemi post name in Yamaniama, but America Cranino, Manassi, Ayedin Kakra. And they say, when Yamia Yadum, or both for a pijanessa, which Ediampon, Edimia Bedru Europe. Now, me Bedru Europe no. Me ye video kakra o baby ana me tie no side and I me post ye. Eni pa binom kra fire the ye programs are fine. Emma binom YouTube fo nyina binom fire. Yes. Na de tie ne say efiri obias anakwabna wakoduru Europe dia. Eni ye bomodi ana kasa na ye hu baby a wo we. Isan say ye de hye no ye ni beje si e bete wonka. Eti enipa ne adofo etwe me papa na medawase erade hiramo de tie ne se me kasapa na migu ahomboaso a metoto niam bi a mede adekase pa ebesom oman Ghana eniti enha mu se mayedi a me kasa ye no na kasa de kwabna me kasa wobra meda asisire ene ajata Wana oye nipa ma nanso wonse etise jata ense no obra meda omumu mpo osoro boafo mama kokoduro hye mede ma me kasae na enye bra urade di me bedura sundua saase so bosha saase so na urade atre mi hye mu sei ena me kama no atum da bi mode hye me kasa na emom no oba no so akọ adwaye na wo so wache bebre wona adwaye kromu a na ho siesia na ogusu sanse opese obepia ba no na ne ho aya kono ama ne dofo de senti no mo betomika na mekasa e wo bra ese na efata emupa onyankopon ya madom na urade de mia beturu na sede ameka no emere ko na nimu na no mekire ekwan a efa so a mebepie Europe ha ene onipa enam won so a mebe pie Europe krom ha sei ena masanso akire brono kra me woso ene ba bia metie ewo Europe mam ha na obi bia kana komanto diem obi bia kana komanto diem na emre papa mu no manasi word changer ebekasa onyame ayadoma yemi afiri asofo a eya atrofo asofo edifo atrofo wana eye mojapefo wana kum nipa wana yi nkonya wana yaza wana edibosiremu kansem eda de nyame madi nyame din edi atro bebre edi abewura onyame dwuma mu no onyankopɔ tiasefo ya adomo yimi afiri omu nsem asoboafo aboa me dia eni na sabre me kasa midi kasa se me bie ma no a midi se me bie ma no sanse wona nan ka pam ye kumia se me wona ka pam ye ateteme nam o pam ya ye me pasa onyankopɔ tiasefo de ne basa mu oduru no ahwimi afiri omu nsem ene mini Ghana biem na bedu Europe mamu ha na manya beduri nso no na kura na me de hya ase wo man Ghana no minyanja ye etise obi ye osofo otrofo osofo diifo bia onfre urade a ode azan ne ntro ne nada na eye nyamedwuma na se wo bra na me kasa no mohunu a ene musika manya ene mo pa abo amobo ye ne nkrofo bia munim wo munti mutum stop o mi amamenti mi anka de wo se na meka no afei na munyi masum na mo betensem expose ya ebi nsida expose ya ebi mada expose ya eche nso me say manasi me de bebre me man Ghana
ene obi biada oye abibire mu ni a oman Ghana ni a wote aburechima mu ene babi biada nsenti no de meso me kan se odasani bia kana komato ne yam esuro bia ni babi bia ne hu bia ni babi bia ye nsuro bia ne esuro bia kina esansa nokre ekura tumi echen sika menokure die nti ene awurade de mia beduru aburechima mu ha sa nokre na mekoso atoa so na makoso aka ne senti no Ghana fo ke akomato ye yam na expose kese pa na mkwanso ba na msandi dwumadie bebre na mkwanso ba eba be som wo man Ghana ene emu nipa de enam kwanso ba na mesi eye twoboy de enam kwanso a eba no esu chen kurei na edika na hwan na beka agye we changer okokodurufo mana asimiara ena meka ye be pasofo bone hontoma secret ahodo eniema na ahinta mamuro so no mesi me be buru ni nyina so. Too much GH. Shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH. Operation. Midiane amansie nsonoma ana amansie bofobi. Amansie sunsum kese. Magiatum. Na unse ho ne ma yete sunsum sam. Akire sunsum ase. So obi pesa wotena o man Ghana ni wiase. No hu se bibi free soro ba dia. Too much Ghana. Aji won sem. Hwe na abrabo be siwie. Abrabo be tane na obo hu se mihia ne ntam ana misua bi ntam a ka me pono na na mu ato na me safo ayira no ka me hu ne ntam ye kire wade ye ma hu sunsum mu nsam ye ma te de ba hwe na kanea bi aso ebe ti omsem. The major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe too much GH on say me kan ye nyene bonne pa na kase ye pe wo wi ase ya asonde nti na Adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomoden na be hwe too much GH be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na ura